Katria just so NPP amanyɔkuo ni mu na wɔn nso so ahia de ahodo a wɔn wura ne mu sa national executives ne bɛyɛ ama wɔn mu no wɔde afa mframa mu ato dwa yi na NPP amanyɔkuo no mu no yɛtete biribi sɛ wɔahyɛ mmara no na nyame yɛ adom a ɛnto nkɔpem sɛ afei nkɔ na wie no no wɔyi mpanyimfoɔ atwotwo wuro ya wɔn bɛtumi apem so na wɔkɔ mmarahyɛ bedwafie afei nipa wɔsɛ fata na wodi mu sɛ obetumi ato frank ade ama amanyɔkuo no nyame yɛ adom anu sa afei nkɔ na wie no na wɔn matumi ayi na krataa yɛ ba yɛ bia bɛka Sompa kaseɛ yɛ nsɛn owura Justin Kodua Frempɔn yɛ ɔtwɔtwɔ de ma amanyɔkuo no ɛna ne nsa ɛhyɛ aseɛ ɛkyerɛ mu sɛ mampanyina adwa no nyame yɛ adom a wɔn bɛbie mu ato hɔ sana abosom dɛ ɛtɔ sonson akwapem ne dunan so mekyerɛ 7th August ada toa mu akɔkɔpem 14th August 2023 ya ɛno na wɔn bɛbie mu sɛ wɔbɛbia da wɔsɛ fata wɔwɔ pɛpa wakɛre ne to sɛ wɔbɛtumi amenado bɛ no wɔnia bɛtumi aba na wɔde ne nkrata asɛm nyinaa pie dwa kyerɛ sɛ mema somasi anaasɛ ɔbɛntɛn mebɛsɛ meto franka ade ma amanyɔkuo no afei nyame yɛ adom a Osana abosom ekro no ande to so aduonu baako akopem aduonu num ɛwɔ na wɔn bɛma kwan ma wɔn mu a wɔn mo form se no wɔn ma fale nyinaa no wɔn mo twemi di akwa ma na yeje na afei wɔn ma bie ma to wɔn adwada so Osana abosom de to so aduonu nwɔtwe kopem na duasa baako ɛwɔ na dosodoso kuo ne betena se ɛwɔ NPP amanyɔkuo nim na wɔn ma do so nipa twotwo wura yi a wɔn mo ankasa se wɔn mo bo ɛkyerɛ sɛ wɔn betumi ato frank ade ama amanyɔkuo no na wɔn ma hwɛ mu ayi nipa baako a wɔsɛ fata sɛ odi amanyɔkuo n'animu afei nyame yɛ adom amanyɔkuo no kyerɛ mu sɛ September abosom da to so enkono ɛna wɔn mo ɛbɛto aba ne nyinaa no ɛyɛ afewei asɛm ɛna making afei yɛkɔ mmarahyɛ badwa akonya no nso so a ɛno nso so nomination forms no ɛyɛ 5,000 ɛna filing fee no so yɛ 40,000 Ghana cedis wɔman Ghana sika nko a enti na kyerɛ wei ayɛ hyehyɛ sonko a NPP amanyɔkuo no yɛtete sɛ wɔn mo de gu akwan mu na wɔn matumi ato aba ayi frankatuni ɛne mmarahyɛ badwafo a wɔn betumi ne NDC amanyɔkuo ne amanyɔkuo nkaye akwakosi akan afempi mienu ɛne aduonu na agbato ɔma Ghana yɛbɛto no emu yɛkɔ atwefo atemokwa amansi no emu wɔn finfin mantamu na kana mmarahyɛ badwane ya no wɔgyina wɔde ma ɔmanfo a ɛwɔ mpɛsoa no so ɛyɛ onmonyamfo Samuel ato amoa ɛna wɔde ato dwa ɛkyerɛ sɛ nyame no kwasɛm ni wɔn makwan deɛ yɛka wɔn akwan nya koraa kam yɛ sɛ bio asa galamsa amana no edurumre bi agye sɛ ɔsebere wano no aputo no apa adamadwa bi atena so ansa na watumi arasane wɔn makwan wɔn sansam asitie ara wɔsɛm krampo no sɛ wɔso bɔ ma gya ne mu a wɔpa bia yɛ paa yɛ akua adwuma wɔn mo yɛ bia ɛyɛ twifote makwa amansin mu ya wɔn mo yɛ kua paa yɛ nya asɛm ketewa na nanse kora wɔn ka nkɔ akyira empanyimfo mienu yɛ wɔn magye din yɛ wɔn mo nyinaa yɛ amanhene ɛwɔ twifote makwa na tena se esusu bribi yɛ sɛ wɔn bɛbɔ mɔden amakwan no ho nsɛnsɛm atumi aduraban no anim nanso nkame yɛ sɛ aban ɔte akonya so no wɔka no sɛ watwi n'anie ɛnneɛma nkɔ yie koraa enti wɔn mo ka no mo de akyerɛ aban sɛ wɔde adaworo mo wɔn mo koto na de asere no sɛ ne wura fi ne ho a wɔn mo kae aban sɛ wɔhyɛ bɔmmerɛ bi atwa mu o yɛ ɔforo no twifote makwa amansi ne mu wɔn mo so nya bi a ɛyɛ ɛbɛboa wɔn mo paa sɛnea ɛbɛyi a ɛkwan wɔn nsɛnsɛm so akuafo a wɔn mo tempotam hɔ wɔn ho ɛbɛhenha wɔ no yɛn twifote makwa wɔ amanfoɔ mmienu na present amanfoɔ abɛmu ɛbɛbi wɔ ma wɔn tɛnisa nkɔn apia nɛɛma ɛna ɔba so na ɛnyɛ wɔ egyina so ma si adeɛ yɛ kɛse na ɛnyɛ wɔ egyina so ebi ama afɔ so ɛtɛ tu bi ɔtɛnti na ama aso ɛyɛ ɔtɛ ase akɔnya wɔ egyina so ebi asɛm ime kama afishabi ɛsɛ sɛ aman mmienu a wɔwɔ ha ɛbi aman no so ɛfa aba na sɛ anamuntu a na wɔkɔma ɛni wɔkɔkɔ sɛ yɛ kwan na ɔnyɛ ma yɛ na yɛyɛ ayɛ wɔbɔ ɛne ne ti mu paa yɛyɛ ayɛ wɔbɔ aman ɛsɛ ne ti mu paa ɛne deɛ ɛkeka wɔ yɛyɛ ayɛ wɔbɔ na mo fa mo ntam pa nso a wɔkɔma ɛni wɔkɔkɔ sɛ no afishabi yi na nka 2023 yɛ wɔ furo do ti de yɛ hunu yɛ hunu bi di sɛ o ma bɛ sa so ka na sa de na o ba so I
Awusia wai aya kanemra sabajani anu ogina odema omanfo a watchfo atimo kwamanse ne mu anu yatena nkia won monyamfo Samuel ato amoana na wosra ban se wadi atawroma won makwan ye onti won pani emfa enhwe ye kwa atwema nwabia ja municipal education directorate won monchen na Miss Juliana Esa Kujo one director ewo ho ya wo kire mu sa ewiase babia ne won ma wokwantwema emre na panyefo se babia ne ha na wo ma ade abakọ yemfa ya ne muye na so sika wompa eyensa no nyuma wasenka me yesa wo ma ga na mu no wo bia ba wie junior high wo pe senior high manakọ akoda na wie senior high wo pe university amanakọ meka se so bia na akoda yi ni ti no enko babia na so nche ne wo kasa sabio enya se bia atakeneka na se vocational education no eye sabi mpraduasa won mu a won mu tie wu anasa bibisa na ekro na momo no ye wa akoda bi wo no mu a na wono anka sanyankopon bo no no na de a wode cha na pa ye na domacha de eyensa no nyuma akora bi won ma fitini mo frase wotumi botre wobu won ma wonwene nioma ibi ebi so kura timi hyehyaka edan ene ade no de asi ho enti sa akoda no nyina no se ye ha wonom se wo monko university wo monko hua doctor adwuma nurse adwuma de kaka ho a abekwa wie che na adwuma kasa wo ye sansa no nyuma no na abo no se da Joshua abo akokọ eno na titiro no a na ka ho bi ma akoda no wode ne tikọ pempem a ne nkoyi a wose ma me nkoyi adwuma ne bi saa na wode ne namu eno na wo sra wo fo no se wadi obesra da tivet no amampanye na do na sa aban no ahyem kina no ye pa enti abatan ne ahwefo enso hwese wo mamani akuhu titiru wo mama wonom asisuo wa bra wode nsrahwe hye ewo nebehi Technical Senior High School eno na nam so ma wokoye a wode nsem wenso eto abatan ene ahwefo anim Esha tivet education no shada anyaza Otumpon papa until this time Ministry of Education and GS nyampo why ministry in charge of just the TVET so that our children will be involved in the vocational and technical education because through this when they come out from school oba quite skills one kasabo wotum wazan on the juma this is your focus on about technical education and papa because you are municipal the technical school or nti obobo papa fantin the cement what are doing the obo support and building projects na yetum ya fa nkofu pi otum obosanzo anu achi no wan manyafo Emmanuel je anhwere ya wano ya atwema nwabiaja South mra sabajani wano so bo MPP aban no abaso ye papa ewa na moto sonko a watuo ewe ye nwomesua ho Aban a part of the conscious effort, say, you're changing the paradigm shift to the normal education, the normal curriculum to TVET. We had TVET, Aban, we invested hugely in TVET. Like I said, it's a TVET, and then the base of the country's industrialization. And it is never more again as a two. And see, by and so by a new place, more challenges in the brain idea. Kasa ya kasa sisi akra many minister kasa obaba be si pavilion ewa hanu Jaguar school beside that no kano wa mama that promise that you say I mean baba have a school near Jaguar school before then I didn't say they can say so me no be give that way share me one of my routine a visiting no be share and we say on be so more the this one and so no more and about us so then that be also so the ultimate passment to one entrance there are other areas being here the NT went to be the best how I do this year coffee who can be boa no matter the boa afei alright Esther Boache ya wano ya headmistress ha wadon na ebe hit Technical Senior High School ano wano so fa sa kwanya no so bo no nyamfo Emmanuel Jan hwera ba so pa ewa na motuo pa wa hyase a wode ebua sukuu no say then as a then as em say MP by one to 2 years school ya sekra maybe a different oba so a obeye yam and na de obeye de asom abro so em say na ye problem accommodation em say with this 100 bags of cement ni beboy am yet me expand the boys dormitory ama new ones are mobile omo enya baby ada ti de be kan say nyame hia no na adwuma pa wo ye esese nyame ntonsu pa mu so no nto aso manye
sɛ deɛ ɛbɛyɛ a nadaro no ɔbɛboa ɔmo sukuu yi afa ne ntoma pa ɛde afira. Abusia wei aye wora yere Esther Boache headmistress a wada na behin technical senior high school ano na yete ne nkan na nyame yi adom a wɔkyena ana yɛhora ne mu sa debt exchange program wa Ghana ban ye sa wɔbɛtumi de ahyehyɛ so sɛ ne yɛbɛyɛ ɔman Ghana yɛbɔse a yɛaboro nyina da IMF bɛhu yɛ mmɔbɔ no ade dodoɔ no akyɛ yɛ na afei wɔn matumi aboaboa wɔ sikasɛm ho no ne nyina da sɛnea aban no hwɛ yɛ sɛnka wɔbɛfrɛfrɛ ankorankora nipa ahodoɔ bi a wɔnom ne aban no wɔ apam ɛfa no sikasɛm ho no wɔn de wɔn nsa ba bɛhyehyɛ ntiase apam wɔ ne nyina ebetumi akɔ na wieyɛ ɛnam so ama general overseer ya wɔda Royal House Chapel International ano so banyine ya kasa Reverend Kranche na wɔkyerɛ mu sɛ nyame anim ni wɔbɔ mpaeɛ no asua frɛ nyankoro pɔtwe di ampɔnkwa mbasa yi adom tibrikisi ɛhunabɔ birim sɛ wɔno ankasa ne ka yɛsɛ sia no kamea sɛ wɔhena koma da ne nsɛm sɛ kɔhyia baabi ɔpɛ no wɔda no toɔ na baabi ɔma Ghana no ankasa da ne korɔ no deɛ nyame anim ni sɛ nyame amamu a ɛnneɔma bɛyɛ den paa wɔsɛ yɛkan yɛwɔ mpanyimfo ahodoɔ bi a wɔn mo de wɔn sika akɔkɔtoto sika korabea ya na wɔn hwɛ ne mu sɛ gyanka wɔn bɛnyanya kakra bi de afiri soɔ nanso aban no hyehyɛ na motu ɔpɛ so tuo no nyame anim ni so wɔn ka so wɔn bɔdwo so na wɔn mo boa enti na wɔgyina so dan mu bɔ mpaeɛ ne yɛhere baba yi na nya asɛm ketewa koraa tɔnso yi wɔde nam ha na ɛfa ha na ɛsene ha ɛna wɔkyerɛ sɛ nyankoro pɔn mmerɛm wɔn nana Ghana mpanyimfo akoma baabi a wɔsɛ tɔ asorabɔfoɔ ahodoɔ wɔn mo nim sikasɛm mu na ɛmɛkura yɛ wura kenofo atane mu na wɔn nana dam no san sɛ wɔn ani sikasɛm ne nkɔ yie na wɔn kyerɛ no baabi a ɛwɔ so ɔman no sikasɛm no wɔtoto no de fa na Ghana ankasa etumi ekɔ yie ɛde ɛma yɛn abusua yɛ gyina wɔ so ne yɛde nsɛm no asi wɔn a moboa yɛ akɔsua somoa wɔn na dɔm boa yɛ kuru kyɛn nsɛm no nyinaa ma yɛn nsɛmfo panyin ɔwɔ asante aboa Benedict wɔdɔm sɛ mokɔgye sɛ so kyerɛma ɛde ɛma me nso ambɛtena ase a mekenkan yɛ medin ɛne akɔsua agyewa akɔdeɛ boaten ayɛ ahwɛ ho yie na ho amasɛm yɛmfa sedama MC afo no nyina da wɔn bo dɔm boa yɛ paa ɛnɛ hwan na bɛhwɛ akyire mpo a aki yes ɛna aki ni Dr. Silas doctor is it a doctor de okɔ baabi a wo twafa ha no wo twafa ha doctor da se pa wate aha wumfo do so ayɛ ne nyina enti dom na boa yɛ saa kakra na adwuma no ɛnkɔ so abusua yɛ se akyea mo pii adomdom yɛ na ɔkyena ɛbɛsɛ hyia